You see how powerful social media is? Yes. Oh! Girl na ye kanoni. Yeah, girl na ye boni din oni. Girl na odi acid egu ni boy so kunu no oni. Asem we yankasa madwene ho a mente ase, madwene ho ama mitibom. Ei. Se obi se wo mpe obiem. Ana odi ememfa ne se, ei. Show yonku nipa nim. Okwa akoda ho ne nadi nkomo. Onse de bia me betena me ka tro se suro de oso odo wo. Se ne same ni nim se ababa wa ne ba na obedi na wu a. Me assure se nko duru fie ne kwan na no kran ko be ka chense ye ma ne nwrem. But this is a lady a oba e one ne beda ho ni bedi nkomo edidi ye. Em se boy ni fa mu dae no e na odi ne bonefo se mo ntese. Ti mi January a mi pie na mi se obi da ne nche. Na mi friend kwala bi say ah one da blazer mi nche. Nipa de shirt trouser black. Ba me who color top or shirt. Na mi friend kwala bi say na one na mo so e ni girl no. Na si. Na mi dem ra dem na mi ko die. Ti mi da wa na jo be 2 o'clock. Okay. Na girl ni start say already no na omo da ho no. Me order no mo bon komo no mo sre. Oni ne bon komo mo sre na me ka mo ti eh. Na girl be fi ade say no nim kasa sa na. And that means otabafia minimum no. He unim but the kasa mu onye obi a osara enim kasa sa. There be. Okay. So ba no be say akwese dem. Okay. Di oba no be say akwese dem. Okay. O chia wa asa. Ti say that no ne bon komo no mo da no mo sre na me say me ka wo mi tim sa. Na ya light problems that day no sunti no. Na say dem wa ehye. Okay. Ti da onu kwa me di kata to form na me da. How? Aden. Obi abrantie fefefe wa mana hwere ne nkwa. Because of the end. Sesen. Na de mpo fa ade bi mpo bono en. Anasa wo de hyene dan mpo. Men so no so de na emom so obagye obi kra free ne nsem because say nipa no so wontimi ne wontena biem. Ya obi enu obeka sasa de ne enye ya pa. Ba se wo ye nipa ntina meka se mo amode mo ani to nkofo so bebrebe no eno na ya na ma sa de ni sie no. Emrantia na mom ye nhwe yie. Ye fa kwampapa so. Fa kwampa so ene ne ntena se asomasi ba bia ye duru no mintime ne wo nko biem se ye mpata mpo apata no ne nya otiri didim na aduane ede ababa wa Faustina da bia me kan se mo ese hwese kokko sori a adwene nya adwuma wo enu nti se wo abufuo na wani monyam te se de wanhwe ye na se wani wabufuo ba ebepepa wani monyam nyina enu nti na time bia ye frɛ bibi self control asem si adwene ho mienu for now ya che wo onu aban ekwa akoko ahye ubedam nkwa na nyina because we bia akua ba te se wo akua ba bi etese me kapre ni ho yeninim nkofo asabe o madidi ewu a still egusu ede o mo kode o mo ba wo no yensa so mu yi ubedam because we awiemfo bi ba hia ni bi ba ede nko apoti na udi akira etimi ma udi abrantie ye wu enti sei da bia me ka wuo bi te se sekan ewuo se je hyewo ana se bia ye friend say ensuo fa wo sa wuo no awreho wama boy na wuya otiem Ti da wa na jono na me ti say sa me ba ni kemu sa me kemu o kana o kemu no so na say ade but o kemu asa fitini yem. Okay. O kemu shout no of me kro am friend bra o tete o kemu ankasa na nyina di pie bae ye pie bae sa me di asem
Ose mo fa nsuo ngu mi so, mo fa nsuo ngu mi so. Say me dey asa ose mo fa nsuo ngu mi so. Na me say na me catch up so mo bia fa nsuo ngu ni so. Me say na ya light problem to fit say bia. Light na soaking aso ni mu ntimi fa nsuo ngu ni so. Mo fa nsuo ngu na ne na be man so pie fi. E dem ba be so ne form bim. Ah, say me dey na yo. Ose mo fa nsuo ngu mi so na ni wo fa ni dia na obo. No ni akokra no. Dada mewu akokra ni say me wu dada mewu ti na wo say e mu bi arashi ni akopeka. Afa mi so akora no mo ye chi. Ni wa shi na ni wona na ye dindin ni prikisi. I say adibi afo. Ahobi. Dindin se mi na yo. Se mo fa so gumi so sta go mo fa. Ti so la ke du kwa no ani anya aka. Ono nanti fi ha. E di ko tra ka ni. Ono anyo bia na so ni so ono nanti fi ha. Already nso that day na ti adi ya so ni ti answer mo ka say. O ga ni ge ni kwa to se didi. E wa ha. That day na nyumre na mimi rada oni ge ni to se didi wa. Enti ye hu bi ye nim ye si ye. Hwe baby a your friend is saying chese foam even foam no kra na acid ne so acid ni bi kan ye no hwe e foam ho kra keke na acid ni bi gu ye no hwe de foam ha ye aden e de na ekoso enu ntu ya brand na sa wo ya baba wa na usi so a da bia me kan se mo adwuma ho hia wo ye mu bi ye ba ne enim se sese bempraduasa ubotom eda ena wabrabon so ede no eniema bi se ya o twetwetwe mpra na ye tetew na ye gyaw na wusu na wohunu ne onya ho ba wo fiase se wo ye adwuma ne se kakra ba abotomu a menua da bia wani ku adwuma ho ye mpa adwuma enu ntie titi social media ena your friend is saying who is taking me out today video call who is in I'm at a coded place. And kwasia samon kwani nsemunu ne nemrante ne maba wa yaba yedi. Semunu nkwa. Enu nti eba ne sen na akɔwie ni sei. Wakum obi abrante ya. Jene nkwa afri ne nsam. So hunu. O maame kasa nyina otim se maame ni di yaw. Aden ena oba tan wo ye ne saa oba tan aden na wo ye ne saa okum obi ba ya atopanti ye mpa adwuma enu nti chese generation we na nkasa no we are confused ya bobo adam emema enum aduru ebe me ye mema aye kese ena ma no nso pa aduru ebe ma sabin producer o makoso yakuma no nso aye ketoa hwe we ye o nyansa bi anim enu ntia na nsa bi eba bi aye nsa wono ebetimi ama ne be ma ada ebetimi ama no oba ada herbal doctors ena me de oba me ho a metimi ama oba ma aye sei ena ye frɛ oye oba wa sebeche enu nko a ne adwene ho Ghana form na ntia ne maba wa yaba ye nwene adwuma ho biem ni wure fi se abrante sesika ba obotomu e ma na ne beba Oba refi se sa woyi wadwuma na ukura wonsa no wadwuma te se oba wo be attract good men ye refi emepe mema mo ma hwom na mema nso pe ma mema ni bi nso ayo mo opportunist e na mo nso pe ma mo ma hwe mo enu nti de beba nie so kodi obi sika na wudi ni dibone a ehun sunso aso ni o wa wonim se wo mpe no wakoma mu nim se brante na wone na ekoba no o mpe no sister bra Wote Ghana ena wujiji obi sika fra brochire na wudie unim se wo mpe no mfa ne nkosi baabi a enye nipa nyina na de beche wo ohun de for studio ayesame enu ntima ka cho so ya baba wa ne so to a ba usuku ni wadwuma ho hia wa brante mu wadwuma ho hia wo ne so di oba ba ko achi na wu a e ma mpem ne ba wa yi Udi bema ba kwa china uwa. Emema mpem ne ba waye. Nansen ya chese mu de mu nsua de. Nana ya wo bi. Yenu ya bema ne de ne to no.
hwa baba ye obi boni tuo adum maadwoa ikosi sen menua se wan hwe obra yie ne ne obi ku a waku afa no ho adio ye de ni tum kura na ebia na woni abusua ani wo benyina bepage wabusua wasɛ wo maame ade wasɛ abusua ade hwa baba wai but with the help of Ghana police ya damase my ade social media no so aba no da bia meka e wo mu se ha adwen na enso efa ba bi no abeboa because eno ne nam so ama baba wai ya che no Powerful social media is. You see how powerful social media is. Yes. into ugina hoi pa adan sister for stidi enko adan no ohim wo sen lumba na kan ohim wo sen atopa ba enko uno obi tu na mo na drum mre bi so oba bie na no ka jozo ntimi no ntena bi be ma bie na no ka jozo ntimi no ntena bi mu a sister te wo ho ase enkoye na mekunu ena meye ni sei odo ano beka obi bekwa akodi saa wuo ne de ahyaw afei na akoye nsem bebre ugina hona hunhu ne wonka ohu asem asie ye adwuma brantia ne ye adwuma je 500 Ghana cedis o spendi mu 3 million 300 Ghana cedis e wo ma ho ne ka sika ma de obedi ma ne bills mai enu nti da bia na pressure da wo so pressure de yeso saa ne de ne nanenam enu nti bosia ensase ye bo ne de bo na nye sebe mpreduasa ya adwene na asai a ye bobosia de ye adwuma ne de ho mfa so aware so Ghana ni bema ebema oba bia hye ne kutupa akobobosia de akwakoware ede ya aware no sebe mpreduasa adan enti sebe mpreduasa mum ye nsua bibi kakra Bill Gates mu nyina jaija ware o sika be na no oni na wode na betimi anya na please oba ti so oba ka tro se ontimi ne wontena bia minimo obi a oni bi nanso ne yere te ne ho pene sa buni kunu obi nso wo sika pa nso oba mfa ne nyehwe mesre enyansafo mi enu twa ba ewuntam enu ti so obi no obi tu ana ma no ka tro sa asomasi ba bia ye duru no ye mfansi he ate ho ase ne tenase na mum ye nyai sei na mekunu na me ni sei na mfan na nkosia ummo nipa no wasei nipa busa ho se wo ne obi agya wa so bekunu no umfa bi nye obi pen ana why obi bibi pen ya nempo bibi sakra ye de famra kwan so enu nti na mmra ho obi de nadwene daadaa uji obi bia ye de ne famra kwan so ye nkuno say baba we me show so gina ho nyina wonu no because oni aban kwa akoko ahye girl na ye kan oni girl na ye boni din oni girl na odi acid egu ni boy so kunu no oni be osisi ano ye hwehwe no police hwehwe no nti be bibia obehu girl we baby bia no report ya nearest police station bia wo bia no we dwane efitema ha wahwe ne boy nim e di acid egun so ma boy na ewu na wiye wedwane ya hwe na boy ni nie ono na obeda ne boy nche ohwi acid gu boy ne so na ko wedwane ko na onie ya hwe no nti baby bia wa hide bia behu no bia no ye paucho no report ama police station bia ben bia onso so ku no wedwane o ba onse yetimi ache wo nti ubedam nkwa na nyina nipa ne de wawu na watete e do befam asase so no ebra wo benu ho no na satan na aka achi mumihwe yi pa ya mabusua ne nyina ya akọ munkafra na mrantia ne mabawa ya aka achire no mumye moye ho ban yenhwe yi
hunu nipa na one ne tie no so e nipa ana so e nimpan Atupia mi bekoma, atupia mi bekoma, atupia mi bekoma, atupia mi de mo bekobo nsam jem. Jew pay money transfer bi ana wo Canada US o send this card aba Ghana making sure so be use the promo code DJKA ubo shem we na wo send this kana me pa cho benya ska kwade account sika ho de wo send ya brand Ghana so yente ne kapra hi DJK Nyan Support TV press the notification button for more uploads my crowd bye bye